Mehuu no sɛ Beka afiri adwareɛ mu, ayɛ sɛ obi a wakɔ dwale a ɔreba. Na anɔpa ɔfiri ɔba no ara na ɔduruu akonnwa white, ɔte, nti ɔtena akonnwa white mu. Nti ɔtena akonnwa white mu a na Beka ɛso n'akoma so ɔntumi. Nti mehuu sɛ na man bi wɔ hɔ, na man ayɛ sɛ ne nua, ɔso n'akoma. But na man bi wɔ hɔ, man no, ɛmene mɛbɔ man, man no yɛfrɛ no Nana, mentee da. But na man no wɔ hɔ, ɛna man no yɛfrɛ no Nana, ɛyɛ sɛ ɔreboa. Na ɔwɔ fie hɔ bi ɔwɔ f- ayɛ sɛ obi a ɔwɔ fie hɔ. Ɛwɔ anisoade hunu. Younger, that is it. Ɛna ɔyɛ sɛ ɔboa ne bɛka no ama wakɔ hospital. But on the line na yɛrekɔ hospital, mehu sɛ bɛka firi no. Ɛnti doctor foɔ ka sɛ bɛka no ɔkɔ ansa ɔmo ne no abɛduru. Na adeɛ ma mehu ne na meka meka ne sɛ sɛ Ghanafoɔ yɛtumi bɔ mpaeɛ ma no anaa bɛka no ankasa koraa gyina hɔ sɛ ɔbɔ mpaeɛ a, menim sɛ Nyame bɛtie. Wei nyɛ challenge adeɛ. Mahyɛ wo nkɔm sɛ deɛ. Nyame adehyeɛ ɛnɛ so yɛ da soronko ɛma yɛn nyinaa sɛdeɛ mmoa mo wɔfa atuu aberɛ nyinaa yɛhyia wo nkwankwa nua ase a na yɛtututu yɛn ho fɔ no ɛnɛ so too much gh ɛsaa ba Ɛnnɛ deɛ no deɛ, hmm, adu twam. Ɛnnɛ soso so deɛ, menim sɛ obiara bɛte na wate ne ho ase ɛsiane sɛ ti kɔka ɛbɔ kuru. Na ɔteeɛ ante, na ɔteeɛ so a wanhu aseɛ kyerɛ. Yɛse deɛ ɔkɔ atɛn, deɛ ɔba so atɛn, na mmom deɛ ɔgyina hɔ tɛn no na ɛyɛ atɛnturoni. So ɔte aseɛ? Nsɛm bebrebee kɔ so wɔ Ghana ha sei a, Nyame bɛka fa sɔfo kɔn bi Nyame adiyie baa ne so ma ɛwɔ sɛ ɔka ɛna ɔkaeɛ a na ɛfa yɛn nua baa Bɛka ho. Mea me wɔfa ase Bɛka. Obi a ɔto nnwom biara yɛ me wɔfa ase. Sarkodie o, hwan hwan o, hwan hwan, wɔn nyinaa yɛ me wɔfa ase. Wɔn nso yi sini no nyinaa yɛ me wɔfa asefoɔ nko ara. Ɛma ɛkɔbaa sɛ Awurade ayi akyerɛ no sɛ ewuo bɛba n'akwan mu. Na anka obi ka asɛm bi sei kyerɛ wo a, anka woda wo ho so. Nso ankɔyɛ saa ma ɛkɔyɛɛ nsɛm pii ma asɛm no kɔyɛɛ sɛ aboa yɔnafoɔ a yɛakyɛ ne nam de bi kɔ ayi ne nwi kɔ awɔnwi na yɛde ne kotodwe kɔ twɛdeɛ na yɛde ne serɛ kɔ serɛ so na obiara keka bi saa. Nso so ate abisa ɛne agorɔ. Ɛnnɛ yɛbɛte yɛasom mu asɛm. Sɔfo no, ɛɛ, me ne no kasaeɛ, wanya n'aboterɛ de ama me. Ɔbɛba sesei ara na asɛm no, waba no abɛkyerɛkyerɛ mu ma yɛnkɔ yɛse, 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 akɛɛ, akɛɛ ne deɛ ɛkeka ho nyinaa no, na ɛto atwa ama wo nso woate bi wɔ w'asom. Na wogyae bi na woka a, wɔsɛ mese, wei deɛ me ara metiei, na wɔka yɛse, yɛse. Metwa me, mebu kɔf, kɔf, metwa me ho sima bi, meba a, nsɛm nyinaa bɛhyehyɛ so. Yoo, yɛn makɔ aba bie mu too much gh sɛ mekaa sɛ metwa me ho sima na maba ɔfa tu dɔkɔ a wɔnkyɛ o because atiefo atwɛn sɛ ɔmo tie deɛ ɛkɔ meka biribi kyerɛɛ mo sɛ ampa Deɛ asie no nyinaa yɛ bɛka ho nsɛnsɛm a sɔfo no hyɛɛ ne nkɔm na sɛ mede sɔfo no bɛba. Me nwonwae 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 na metɛɛ no ara ma ne preaching wieɛ ɛna meyɛɛ no bɔkɔbɔkɔbɔkɔbɔ ɛna mede no abɛgyina ha sei. Baabi a yɛgyina yi yɛ Hotel de Kofoɔ hɔ na yɛgyina seesei, ɛhɔ na mebɛnya sɔfo na agya. Mese memma no nkɔ baabiara, yɛnyina ha yi ara. Na yɛmfa nsɛm no nhyehyɛ so. Sɔfo Akwaaba. Yeah, me nua bɛma. Me ɔfa tu. Amen. Ah, na yi me ɔfa ase na Abeku Santana. Oh, okay, okay. Nti atu no ɛyɛ mea. Abeku do obenyina kyɛ. Amen. Ɔde me din yɛ adwuma. Abeku, Nyame nhyira no. Nyame nhyira no. Ɔfa wie ho ayɛ fɛ dodo. Nyame kusu nhyira me. Ye. Na adi nti na nɛ asɔfo fam aba mo ho ɔfɛ saa. Oh, ɛyɛ Nyame nhyira no no. Nyame deɛ ɔkwan bebree so ɔde hyira ne mma nti memfa no sɛ part of nhyira. Na sɛnea ɔkaa sɛ mmerɛ no rekɔ awieeɛ a ɔbɛhwie ne honhom agu mmeranteɛ ne mmabaa so na wɔahyɛ nkɔm no, na kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Abam. Saa na ɛteɛ. Na wakɔ aba bio. Ɛɛ, mefrɛ wo a, wei deɛ ɛnyɛ bɔne. Ɛm sɛ mede nka busabisa wo nsɛm bi, ɛna wo sɛ wobɛba. Na too much dwumadie so deɛ, ɛnyɛ adeɛ a wosuro koraa. Ɛsiane sɛ yɛn no, yɛnka mese mese, yɛka nokorɛ. Adeɛ bi a ɛyɛ nokorɛ biara na yɛde bɛto dwa. Na obiara tie a, ɔtie n'aso pa mu. Ɛɛ, sɛ mmerɛ yɛ atwam kakra yi, ɛma adiyie bi bae fa yɛn nua ne wɔfa ase a ɔto nnwom bɛka ho. Sɛ ewuo bi, sɛ ebewuo bewuo, sɛ nso ewuo no bewu no. So ɔho, ma menka no saa. Obi tumi wu, ewuo no nso tumi wu obi. Ɛma ɛho nsɛm kɔyɛ bebree. Nka mehu yɛ di yie deɛ ba a, wotena ase din na kɔ abɛn nipa korɔ na ɔkaeɛ no na wabusa na ɛho akwankyerɛ bi wɔ hɔ a na nka ɔde ama wo. Yei deɛ kɔyɛ buburu yaa. Yɛ ka deɛ ɔpɛ. Ate a bisa. Sɛbe yoo yɛgye ne kɔmfoɔ nom. So ɔho. Na obi so nsu turodoo sɛ ɛmma toa. Toa no ara bɛso turodoo. Nti ɛnɛ mede wo abɛgyina yi, mepɛ sɛ ɔka biribiara ma wiase wiase nyinaa te sɛ sɛ asɛm no atɛnɛ ɛkɔ baabiara. So ɔho. Ɛyɛɛ dɛn ɛna ɛkɔyɛ ewuo na ankɔyɛ bia sika. So ɔho. Wowɔ nkyerɛmu bi wɔ mu ma yɛn? Mepakyɛw meda wo ase paa. Adeɛ baako wɔ hɔ ne sɛ, ɛm sɛ Ghanafoɔ ɛyɛ mistake. Ma me use saa word no. Deɛ nti a meka saa ne sɛ, bebree no feel sɛ ebia obi a ɔhyɛ nkɔm biara yɛ bonsam. Obi a ɔhyɛ nkɔm biara no sɛbi na ɛkyerɛ sɛ ɔmfiri Nyame. But adeɛ baako a ɛwɔ hɔ ne sɛ, Nyame gu so ɛrekasa. Yɛmfa nhyɛ yɛn tirim sɛ ɛwɔ Bible mu sɛ Nyame kasa nko ara deɛ, adeɛ kye adeɛ sa nyinaa Nyame ɛrekasa. Because Proverbs 24 verse 11 ɔse yɛ tumi a wama yɛn nyinaa ne sɛ yɛyi nkurɔfoɔ bi mfiri owuo mu. Nti adwuma a yɛyɛ no no, nti Nyame yi kyerɛ me sɛ obi bɛwu a, mapa woka asɛm bi sɛ adɛn na mankɔ ankɔtoa no anaa mankɔhwehwɛ no sɛ ebia deɛ mehu yɛ nie. Mmerɛ bi a atwa mu musician bi ho baa asɛm, mempɛ sɛ mɛbɔ ne din. Now mekɔɔ ne fie ɛwɔ yɛfrɛ no sɛ is it ash what do you call it what do you call it East Legon side hɔ no. Mekɔɔ ne fie ma metwɛn no, mede me car me paake yɛ twɛn no saa ma ne baeɛ. Na saa musician mekaa n'asɛm no, metwɛn yɛ ara ma ne baeɛ no, ne manager ne baeɛ a mekaa asɛm no wantie. But ankyɛ ɛna saa prophecy no asan toa so. Asa saa nkurɔfoɔ no yɛ alert sɛ wawu. Na ɛnyɛ wuo. Dabi na ɛnyɛ wuo. Ɛnyɛ wuo, ɛyɛ issue bi. Ɛnyɛ ɛnyɛ wuo, ɛyɛ issue bi. Ɛno mentumi nka no out sɛdeɛ maka no. But akyire ɔno ara sɛ ɔtie me, wahu me. Ɔnim pa because megyaa me car no nyinaa maa no sɛ ɔmfrɛ. But wamfrɛ me. Ɛna mekyerɛ no sɛ, wohu sɛ musicianfoɔ no sometimes na ɛdu time bi a wɔ sɛ wɔhu no sɛ yɛ no ɛnyɛ sɛ ebia obi tumi ka sɛ sɔfoɔ no deɛ ahiafoɔ deɛ wɔn nhyɛ wɔn nkɔm na sikafoɔ ne starsfoɔ na wɔn hyɛ wɔn nkɔm. Daabi o. Paapa woyɛ adwuma kɛseɛ sei no by all means no w'atamfo dɔɔso. Nti w'atamfo dɔɔso no Nyame nso mpɛ sɛ wobɛto atwene. Nti deɛ Nyame bɛyɛ ne sɛ ɔbɛyi akyerɛ obi sɛ sɛ nipa no nhu sei na ɔnka nkyerɛ wo. Asɛm nyinaa ne sɛ bɛɛka asɛm no mehu nsa 31st yi ba. Mehu yɛ ansa 31st ɛɛba. Da koro na mewɔ fie ɛna mepie firi dan mu na mehu sɛ ah wɔn sɛ bɛɛka so mepɛ n'asɛm paa ne ɔwɔ nnwom bi a mepɛ paa. Nti ɔno ɔnim wo? Ɔnim me, meyɛ sure sɛ ɔnim me. Wate me de but ɔnim sɛ me no no. Bawo, mpakyɛw ɛne Bishop Powell ɛna ɛkasa yi, ebia na wonim no a. Papa no ɔnie Bishop Powell Nyame akoa ɛna ɛde ɛne ne kasa yi, sɔfo mpakyɛw toa so. Mate. Ɛnti wɔn sɛ mehu anɔpa no mehu ne sɛ bɛɛka afiri adwareɛ mu. Ayɛ sɛ obi a wakɔ dwale a ɔreba. Na anɔpa ɔfiri ɔba no ara na ɔduruu akonnwa white. Ɔte, nti ɔtena akonnwa white mu. Nti ɔtena akonnwa white mu na bɛɛka ɛso n'akoma so ɔntumi. Ɛnti mehu sɛ na man bi wɔ hɔ, na man ayɛ sɛ ne nua ɔso n'akoma. Ba na man bi wɔ hɔ, man ɛmene mɛbɔ man, man yɛfrɛ Nana, mente da. But na man no wɔ hɔ, ɛna man yɛfrɛ Nana, ɛyɛ sɛ ɔɔboa. Na ɔwɔ fie hɔ bi. Ɔwɔ ayɛ sɛ obi a ɔwɔ fie hɔ. Ɛwɔ nisuade hunu. Yɔnga, that is it. Ɛna ɔyɛ sɛ ɔboa bɛɛka no ama wakɔ hospital. But on the line na yɛrekɔ hospital mehu sɛ bɛɛka firi mu. Ɛnti doctor foɔ ka sɛ bɛɛka no ɔkɔ ansa ɔmo ne no abɛduru. Na adeɛ ma mehu ne na meka meka ne sɛ sɛ Ghanafoɔ yɛtumi bɔ mpaeɛ ma nana bɛɛka nankasa koraa gyina hɔ sɛ ɔbɔ mpaeɛ a menim sɛ Nyame bɛtie. Wei nyɛ challenge adeɛ. Mahyɛ wo nkɔm sɛ deɛ mehu nie. Sɛ me memfaa obi biara. Ɛwɔ sɛ ɔbɔ mpaeɛ. Bo, nti ɛfiri hɔ no awuraa no ɔtumi frɛ wo, ɔno nso amfrɛ wo? Mepatwo o, ɛhɔ nsɛm no ɛhyɛ hɔ. Mempɛ sɛ mɛ raise your topic due to one or two reasons bi nti. Wate aseɛ? But Becca no, wɔn sɛ wa show signs bi wɔ sɛbi media ɛne internet, social media ama hu sɛ akwaa no ɔyɛ anu ne ho, girl no. Because wohwɛ ne life a, wotumi hu sɛ sese no ɔnyɛ tie nkɔmhyɛ no ase. Ɔnyɛ te aseɛ. Nti ɔbɔ ne ho adwaa kakra kakra. Good, wotumi hu ne sɛ akwaa no, girl no, n'ani abere sɛ sese deɛ ɔrebɔ mpaeɛ sɛ Nyame ngye no. Na obi starte sɛ ɔbɔ saa mpaeɛ, kyerɛ sɛ nkɔmhyɛ no wagye ato mu, but wayɛ ready sɛ ɔpɛ sɛ Nyame gye no firi mu. Saa nkorɔfoɔ na Nyame hwehwɛ. Sɔfo, da, enti sɛ ɛda ho wɔ hɔ bɛpem nnɛ anaasɛ sese deɛ afiri hɔ? Mepakyɛw, ɛmfiri hɔ. Ɛda ho wɔ hɔ. Meka kyerɛ wo sɛ ɛda hɔ. Nti sɛ ɔbɛyɛ no dɛn? Mepakyɛw, ɔnkɔ so ammɔ mpaeɛ. Na sɛ wo na wohu yɛ nti ka deɛn na wobɛtumi Sɛ ayɛ ɛkɔ a, ama no? mɛka kyerɛ wo sɛ ɛkɔ. Nti na meka sɛ ɔnkɔ so ammɔ mpaeɛ. Mpaebɔ no, yɛmmɔ nwie. Wate aseɛ? Bible koraa sɛ ɛtwa sɛ yɛbɔ mpaeɛ a yɛmbrɛ. Wate aseɛ? Ɛhɛn, mpaebɔ no yɛnwie. Menkɔyɛ no sɛ obi a wakɔ 31st night, owia no akɔ beer bar. Dabi da! Ɔnkɔ so ammɔ mpaeɛ ntoa so. Sɛ ɔkɔ asɔre, ɔnkɔ so ankɔ asɔre. Me adeɛ a na ɛha me no, wodi nka yi bae. Wahu sɛ me sei kwahwe abae a menam hɔ yi. Me yɛnhyɛ me nkɔm da. Sɔfo, dabɛn na wohwɛ a dabɛn na menya sika? Ɔpanin, tie. Nyame mmerɛ ne mmerɛ pa. Ɛna me nso Bible koraa se yɛhu ne fa ne fa. Maame fa nso hɔ a. Good. Na ɛkɔyɛ sɛ sɛnea ɔkae no, wɔn a wɔagye din ne ade ade na tɛm biara yɛhyɛ wɔn ho nkɔm. Ɛha adwen. Me ɛha me sɛ bi sɛ ɛha me paa. Saa na ɛha obi. Ɔn, ɛyɛ ɛdeɛn nti na ma ne ba saa? Mepakyɛ o, deɛ woka sɛ ɔnam baabi no, yɛhyɛ no nkɔm, ɛbɛyɛ dɛn na wahu sɛ yɛahyɛ no nkɔm? Number one. Deɛ ɔnam baabi a ɔno nni hwee no, wohyɛ no nkɔm, ɛbɛyɛ dɛn na wahu sɛ Nyame reyɛ n'adwuma? This is part of the miracles of God. Ɛma yɛhu sɛ Nyame wɔ tumi. Ɛma yɛhu sɛ Nyame adwuma no yɛ kɛseɛ. You see, we should talk about this thing sɛ Nyame tumi yɛ. We should not place all hwɛ South Africa. Ade baako wɔ sɛ South Africa first na nkɔmhyɛ ni hɔ. Adwuma wɔn di ani sɛ wɔn kɔ cemetery na wɔn akɔfrɛ samafoɔ. We call it incromacy. That's what they normally do before. But wɔn sɛ duru time bi ma South Africa, Nigeriafoɔ ne Ghanafoɔ no bebree ne taa bɔ wura South Africa. Nti wɔn ma wɔn hu sɛ prophetic ɛwɔ hɔ. Nyame wɔ tumi sɛ ɔyɛ n'adeɛ. Wate ase? Nti Nyame bɛtumi ayɛ. Yɛka sɛ wobɛwu a wawu. Yɛanka bi ankyerɛ Ezekiel. Yɛanka bi ankyerɛ no. Ka bi kyerɛ no. Owuiɛ. Sɔfo sɛ Wammɔ mpaeɛ. ɔno no, ɔn, wohwɛ ɔno no deɛ yi a, ɛm sɛ ano yie no ɔse Awurade nhwɛ adwuma a wayɛ ɛne nneɛma nneɛma bi a wayɛ na Awurade na ebia na meka sɛ wo nso so wo deɛ no nte saa. Saa no Wan na ɛka saa? Ɛnyɛ Isaiah na ɛka yɛ, ɛyɛ Ezekiel n'ankasa na ɛka yɛ. Ɛna meka sɛ Nti ɔno ɛno no sɛ bɛ depending on Becca. So ɔno ayɛ serious na sɛ ne mpaebɔ sɛ Awurade mebɔ afɔdeɛ, meyɛ sei, meyɛ I don't think that God will let her die. It, it, it's all about we understanding ourselves. Sɛ nyina ka Nyame adwuma, we should not behave as if sɛ obi hyɛ nkɔmɔ firi bonsam anaasɛ obi hyɛ nkɔmɔ na kyerɛ sɛ ɔde aduro na ɛyɛ adwuma. Listen, God reveals to redeem. The word is there. It's God reveals to redeem. Na kyerɛ sɛ Nyame ɔbɛyi akyerɛ ama ɔno ara so ayɛ ho adwuma. But it depends on the person. But Ghanafoɔ ade baako ama wo ni sɛ ɔmo fi sɛ ɔyɛhyɛ nkɔm yi a na kyerɛ sɛ Nyame ayɛ ho adwuma. Ɛnyɛ mu ni ɔn. Good, saa na me ho adeɛ no. But maame, papa, sɛ yɛsi yɛbɛtena ase na yɛbɛyi prophet foɔ afiri hɔ a, we cannot stay in the country. Sɔfo, na me musa wo, ɛdeɛ paa pɔte ne ma Ghanafoɔ yi mu bi yɛngye mu ni. Oh, sɛ asɔfoɔ no adɔɔso. Yɛsi patakalefoɔ adɔɔso nti yɛn ho krɛbo papa. Wate ase, obiara wɔ baabi a yɛfrɛ no wɔ. Sɛ bi yɛfrɛ obi na menni hɔ. Me nso me yɛfrɛ me na obi nni hɔ. Wate aseɛ? Ɛna mɛka ne sɛ obiara wɔ the way a yɛafrɛ no. But me deɛ megye di sɛ sɛ woangye me andi po a wode gye me m'asɛm no di. That's all. Me a menam a meyɛ prophet koraa obi hu adeɛ wɔ me ho a masa mepirepire me ho ɛkɔ sɛ yɛmmoa me. Nti obi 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 aka bi akyerɛ wo da? Oh, yɛaka bi akyerɛ me but ebia na amfa owuo kwan so. Ɛna ebi so na amfa sika kwan so. But ɛbɛtumi afa ebi akwanhyɛ anaa biribi a ɛwɔ sɛ mehwɛ me da mema me ho da hɔ yie. Saa. Saa na ɛteɛ. Yo. Ɛɛ, atiefoɔ ɛne ahwɛfoɔ, metwa me ho sima bi aba hmm, na yɛde kakra bi abɛtoa so. Bishop Powell ne nsɛm a na ɛfa bɛka ho no, ɛno na ɛgu so a ɔrekyerɛkyerɛ mu no. Menim sɛ mo comments no deɛ bɛba two, bɛba wahala bebrebe. Montwɛn me sima. Yoo, yɛkɔ a yɛaba, ɔfa tuu. Ɛɛ, mese, wote ha a w'ani nka da, kɔ so na tie yɛn. Dwumadie no yɛgu so ɛna obi kaeɛ. Yoo, sɔfo, Bishop Powell, Shiloh Embassy. Embassy, Shiloh, Shiloh, Shiloh Embassy. So, ɛwɔ n'asɔre din no mu. Yoo, asɛm a na yɛgu so a yɛreka yi. Nti seesei paa yi, awuraa yi a yɛreka no sɛ mewɔfo ase bɛka. Nea ɛkɔ so nyinaa mu, ɛsɛ ɛdeɛn na ɔnyɛ? Meda wo ase. Woabisa asɛm kɛseɛ paa. Ɛyɛ good paa sɛ woabisa saa question. Yɛn nyinaa gyina bɛɛka no so. Deɛ ɔbɛ decide ayɛ no, ɛgyina ɔno ara ne so. Either sɛ ɔbɛpɛ asɔre bi akɔ na ɔmfa ne ho nhyɛ Nyame adwuma no mu yie. Ɛnyɛ saa so a, I think sɛ ɔno ara so bɛ, mennim asɔre a ɔno kɔ mo, but sɛ ɔkɔ asɔre bi a ebia na ɔyɛ serious deɛ a, ɔno ara na ɛbɛboa no. But sɛ ɔfeel sɛ ebia there is any other thing she want to do no, ɛno deɛ ɛgyina ɔno ara ne so. But me I would advise sɛ sɛ ɔmpɛ sɔfo a ɔyɛ strong bi na ɔnkɔ ne hɔ na ɔmmɔ mpae ma no. Mebɔ na wohu sɛ kokuromodie ho na ɔkɔbɔ pɔ no wɔ baabi. Eh. Ɛbu mpo ɔbɔɔ n'asuo ɛyɛ dɛ na ɔno deɛ ɔno ɔkɔ dɛ yi mekyerɛ sɛ wo na wokae ɛnna ɔma hɔ mmom anaa. Menni problem sɛ Becca ba me hɔ a menni problem but adeɛ baako because nsɛm deɛ bebree wɔ hɔ a menkaeɛ wate ase nsɛm deɛ bebree wɔ hɔ a mede asie sɛ ɔbaa yɛ deɛ anka ɔbɛte nsɛm. Na nea ɔde asie no sɛ ɛkɔba mu ɛ. Oh ɛna mekyerɛ sɛ sɛ ɔno ankasa ma n'ani da hɔ na sɛ ɔma ne mpaebɔ mu yɛ den na sɛ ɔbɔ mpaeɛ na sɛ ɔde ɔn sɛ ahobrɛaseɛ na ehia o sɛ ɔde ahobra ɔn sɛ maame nka asɛm kyerɛ o adeɛ ɛtu ɛbɔ ne mu na adeɛ nyinaa no ɛyɛ because of proud pride ɔn sɛ when ahomasoɔ is too much ɔn ɛna Ghana artist for no they are so pride wɔn ahomasoɔ na dɔɔso. Ebi mo ayɛ so pride, ayɛ special. Even yɛ kɔ gospel musicians kura, they are worse. I have to say this thing. Minim sɛ minim sɛ wesu bɛba media. Minim sɛ amanfo bɛ piki. Dodoɔ naa. Oh. Dodoɔ naa gospel musicians no yɛ. I am telling you, say most of them, they have a problem. Wate aseɛ? Na bɛɛka asɛm a yɛreka no, ma yɛnkɔ bɛɛka, mempɛ sɛ mɛka other side because yɛwɔ topic a yɛreka ho asɛm. Adeɛ wɔ sɛ sɛ ɔbɛpɛ asɔre bi akɔ a, menni problem. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu me so a, menni problem. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu Pope koraa a, menni problem. But kwan a ɛbɛfa so a ne ho bɛtɔ no ɛna ɛho hia. Sɛbe sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu Pope koraa a, menni problem. But kwan a ɛbɛfa so a ne ho bɛtɔ no ɛna ɛwɔ sɛ ɔtu n'anammɔn na ne ho tɔ no. Nti no, sɛ deɛ wode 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 ato ɔno wode ato ɔno ara n'anim. Mepa kyɛw ae. Bɔɔl no wɔ ɔno ɔno ara ne kɔna. Saa. Sɛ obesi abɔ no no gyina ɔno ara no so. Saa na ɛteɛ. Na sɛ ɛkɔba sɛ wɔn mu a woka nyinaa wɔantu ho anammɔn nso ɛ? Ɛnneɛ sɛ ɔno ara n'asɛm. Kwan bɛn so? Oh, paapa, yɛakyerɛ wo deɛ ɛyɛ na sɛ woanyɛ a, hwan na ɛbɛsoa wo? Nti sɛ nsuo si hɔ na wa yɛse fa nom na nya nkwa na wamfa annom a na kyerɛ sɛ ɛyɛ waa. Ma menka asɛm nkyerɛ wo, sɔfo, agya, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Hwɛ, ma menka no borɔfo na memfa mmra Twi mu. If you can hear the sound of a bomb being blast, it means you can escape. Sure. But if you cannot hear the sound, it means you are a dead man. Ah, wokyerɛ mu sɛ? Sɛ wotumi te sɛ bomb ɛreblast a, na ɛkyerɛ sɛ wobɛtumi aduane. Topayɛ, good. Ɛblast na ɛkyerɛ sɛ wobɛtumi aduane agye wo kra. But sɛ woante topayɛ no sɛ ɛblast deɛ, na ɛkyerɛ sɛ wankasa no wawu na woda hɔ no. Ɛyɛ point. Te sɛ sɛsi a ɔno te ase a wɔahu deɛ ɛrekɔ so no, ɔno na ɛwɔ sɛ ɔsɔre, ɛnyɛ obi na ɛwɔ sɛ ɔsɔ ne mu. Asɛm yi deɛ mu odu. Saa na ɛteɛ. Yoo, ɛɛ ɛden, ɛso nyɛ den sɛdeɛ ɛɛ bishop aka no no. Sɛ nea ɔfa ase etu anamɔn a, sɛ ɔno ara na etu n'anamɔn o, sɛ baabi a ɔbɛkɔ biara no, wo deɛ ɛyɛ deɛ ɛbɛtumi aboa no. Na mmom sɛ ɔtena ne to so a, obi nnim deɛ ɛbɛsie. So ɔho sɛdeɛ Awurade Awurade tumi fa kwan ahodoɔ bebree so. Sɔfo, seesei mepɛ sɛ mebisa wo asɛm a ɛyɛ twa toɔ. Me deɛ matete o, memfa m'ani nhunu bi. Sɛ wɔn a wɔtoto nnwom, gospelfoɔ yi, hwanhwanfoɔ yi, nnipa bebrebee, mpo mpo no, ebinom a ɛsɛ wɔn yi sika, wɔn nenam nnuro so. Nnuro no, menim nnuro kɔ deɛ bɛma te sɛ yɛse nnuro no ara na ebi nenam so saa sɛ bɛyɛ wɔn nso so no, ɛɛ wɔbɛba soro anaa biribi a ɛte sɛ menim. Ɛno no ɛboa. Mepakyɛw, ɛmmoa hwee. Ɛnyɛ no na ɛma saa nneɛma wei nyinaa si. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, wontumi mpagya wo nsene Nyame. Wopagya wo koraa kɔ soro koraa a, wohyɛ obi ase. Ɛna wokɔ aduro so a na wapagya wo ho akyerɛ Nyame. Ɛnyɛ ahomasoɔ no no, paapa. Ɛnyɛ ahomasoɔ. Wokɔ aduro so for what? Ebi ɔkɔbɔ ne ho ban o. Ɛnyɛ ahomasoɔ. Daabi o, deɛ Nyame yɛ wo nyinaa na wompɛ. Sɛbi woanya nkwa a wote ase, wompɛ. Life no nko ayɛ very expensive. You can't buy life. Ɛduro na ɔmo gyegye no, ɛno na ɛde a hwɛ deɛ yɛfɛ mu nyina bebree no koraa yɛ musicians no, saa musicians, gospel artist fo no ayi no, they are so wicked. I'm telling you sɛ sɛ wokɔ mu yie paa de anka wobɛ. Ɛnɛ me preach sermon bi fa the enemy within, and sometimes you might not know the enemy, they will come from within. Aberanteɛ bi wui ɛma ne wuo yɛ meya paa, yɛfrɛ no Brother Philip. Brother Philip, Brother Philip na ɔto nwom paa, mma menkɔgya me na nkɔda Nyame ase. Ne wuo no yɛ meya to the extent sɛ ɔwuiɛ no koraa wanya gospel artist bi amba na eyie ase. Oh! Sɔfoɔ mbɛ sie no koraa mbɛ wakɔyɛ no kɔ ɔmo ansie no. Wɔn a wɔto enyuma ama wɔn nyinaa no because ebi mo se ɔba hɔ no ɔbɛgye spa o, ɔbɛgye sika firi wɔn hɔ, ɔto nwom pa ɔkyagye. And nobody want to help them. And now no Kristofoɔ nankasa nnwomtofoɔ nankasa akɔyɛ sɛ adeɛ bi a wɔyɛ biara no wɔpɛ sɛ wɔnya sika wɔ ho. Anibere bɔne ɛna ɛkɔ so. Wate aseɛ? Na ne nyinaa ne sɛ wɔn fii sɛ wɔn deɛ wɔn bɛtena ase sei ara akɔsi da bɛn. Mmerɛ no so a obiara bɛkɔ bi. Na deɛ ɔbɛdua biara so no ɔbɛtwa. Me medua biribi a ɛnyɛ a mɛtwa saa adeɛ no. Yoo, sɔfo medase pii. Yɛse the enemy that will kill you will not come with the sword but with the smile. Saa na ɛteɛ. So wahu? Nti be very careful. Ɛsɛ sɛ wohwɛ w'abrabɔ yie sɛnea sɔfo ka no. Eh, obi nka sɛ menkɔ baabi o, nanso wokɔ no, ɛsɛ sɛ wohwɛ no yie. Obi a ne maame ahwɛ no ama no anyin, afei de ɔse ne maame yɛ bayifoɔ. Maame no woo no, wantena ne tiri so ama no anwu. Obɛnya sika wie no, ɔse maame no yɛ bayifoɔ. Nti no, sɛnea ɔka no sɛ Nyame atumi apagya wo aduru baabi a, na watumi abɔ wo ho ban deɛ a, asɛm sɛbɛ, ɛde asɛm sɛbɛ na meka. Nti sɔfo, eh, Meda wo ase. Wowɔ fotuo bi a wode bɛma wɔn anaa? Oh okay, ma me ma me ma me ntu fo kakra. Ghanafoɔ, me fotuo a mede bɛma mo ara ne sɛ monhwɛ mo ho yie. Wonkɔ asɔre apa asɔre pa bi dɛ kɔ. Ɛna ɛntena ase so nka sɛ nkɔmhyɛ nni hɔ. Nkɔmhyɛ wɔ hɔ paa. Ah, the Bible koraa ka yɛ sɛ Yesu mbaeɛ nko ara deɛ nkɔmhyɛ no ɛbɛba still. Ɛnti pa asɔre no kɔ. Afei so metutututu nkurɔfoɔ bi fo. Ɛyɛ election na ɛbɛba. This year is election year. Na wɔn sɛ mehyɛ nkɔm kaa sɛ this is going to be the bad year. Election na ɛbɛma ahokyere, ahokyere paa election ɛyɛ this year yi. Because sɛnea nka de biara no election time so a anigye ba no, woahwɛ hwɛ kurom na hwɛ kurom sɛ meboa a, na hwɛ sɛ meboa ampa a, 3 months ni a yɛkɔ no o, ɛdeɛn na asi wɔ Ghana? Wa wonhu hwee po sɛ election po ba na biribi ba. Ɛkyerɛ ahokyere pa a ɛbɛba this year yi. Now, meyɛɛ mehyɛ nkɔm wie a mekaa n'ano deɛ no, NPP foɔ ne NDC foɔ nyinaa frɛfrɛ me, amanfoɔ frɛfrɛ me. Mepatwɔ ɛnyɛ ofrɛ a wofrɛ na ɛbɛtwe me akɔ politics mu. I am okay with what God has made me. But deɛ mepa akyerɛ ne sɛ momma yɛmbɔ yɛ bra yie. Na akatua pa ɛna ɛho hia. Momma yɛmbɔ yɛ bra yie. Nyame ɔnhyira wo sɛ mefrɛ wo nso so no woantwe m'ano angɔ fam Amen. na woahwɛ m'anim tantan yi na mmom wobaeɛ Amen. na wobɛtie yɛ. Nyame nhyira wo. Nyame adehyeɛ, Awurade nhyira mo nyinaa. Ma w'ani na hɔ o. Ɛsɛ ɔmo ani ana hɔ a wɔbɛdane Samson. Ani bɛba wɔn so ne atutu w'ani o. Ɔmo ani ana hɔ a wɔbɛdane David. Ani bɛba wɔn so na akɔfo obi yere. Ne nyinaa ɛnyɛ nti Awurade nhyira mo nyinaa. Amen.